Nyansapo na adwen ko de. Na nka yeto ne enum se wo ni nyina bi. Na wakasa. Esan se wako school. Obia ka chiro se. You bet you come. Confront to say me, I'm a baby of free sure at my baby. Sikadako fin be yidiba dwemno. Won hu san ba so. Ahemfunu wuwu ya no. Afana konfo na che pasante akonyadi. Ansa na asante ne dankyere be kono. Woni ma de oyeye. Ocho no etu na ben obo ne pomien so de koma dankyere mo akwata. So otimi sane saa wochi abo na ben na watu di abre no na dankyere betimi adi nkudim. Usama mo akwa ba family Nyansapo kasa fonini so unse Nyansapo de transia na ya mamre ani amane ani abakwasem nsem abakoro no na yedi ho komo ni amamre ni amane a nchirima no yenim no na nti hanom de ba ye kira de ni esua de obi so ewo obeba comment se de obetwere no chese on so nim de eno nti ye ju obia esifo ade ode beba ye bia na agitum ena ye sa transia na no nche bia na nsem e ko so doma abra bro champion for Eshia bro champion council shia o techiman omo se omo de tudwa no komodien se de si koye no nti ebe ma ye se da bi na Dormaahene na adwuma badu ye otosum yenu o de se mi tudwa na etwetwe asana se de mu nchiremu bre ya hwefo ne yetiefo nti de ba na nse mbusa aba ende ya hwefo ne bia sanso aka no se de asa aba echi no se sanso ba ne ma ya hwefo ne yetiefo hu de ekoso biem e wo bre a ebedi nkomo no ne koye no bidin ade na jamfi edutwum na Nyansapo kasa fo debia meka se usan ho a mpanyini si dutan no ne nyina no ene si Nyansapo kasa fo ni mum de aka bia ne nkrabata ne man opa mamre na man dutan ne si aye Nyansapo TV na de aka bia no ne man ti ya mamre ne amane ne abakwasam de usan ho a mpanyini si watwa agya wadwo enti we me mama kasa nya tenten ense mbusa ne ma ekoso ne de ba ya kire ne se yana nanom akuapemfo a mo okremam Awukugua ya baby a obre konfo anoche omo kan obri na so edini ye obre no e konfo kokko oyobi a onipa kokko nti efe no konfo we de obre ti obre konfo anoche ni krom eye wo kremam Awukugua baby a ofri no esem na kwa ma kodro so omo so nse baby bibi ho no so omo so de tudwa na amansan ni wiase nyina baby antentan fidie ne kasafo na hodo ni duru no omo so hu de esese omma wiase nyina so hu de se sembi ankofo bi ka na Dormaahene akabi Sofo efense Akwasi ewia be ne ka se woni krum ha ye be ba honom ye ma obi hu ba bi kra wo o si wiase afefede wiase japade ye mfa nko ba bi ha Sofo kra o ka e bi enu ayechi enye onkosoro ahemam nanso ne VIP yesei okọ European tour okọ broni krum okonenam kura hodo so akwa hwese de hotie nanso so ni nyina free aye broni shisha ode ba ya nipa kakra bi agya tumtimi ye de omo pe no ano na amna kwakodo sa nti de ne ye nuanom a mo Awukugua mani ajepa se ba bi adu omo so akeka omo ho bi eko na ba se ye nko a ye mu bi na ye ko se de nanano Awukuguafo omo so akeka omo ho nti me producer amaye nko tie ensem ne omo hwe ensem na nanano Awukuguafo de tudwa ka ye ma ye hu se de konfadochi ya eboni din obre konfa na chede obeye ye ne de nipa bi kan se na sitie muma yen ko hwe no mra ye wi a ye besanso ato aso Aye Awukugua okonfa no che. Awukugua de hye a yen fani ni agro kra. De se ne Christopher mfa Yesu din ni agro no sa ne yen so okonfa no che yen fani din eni agro. Enti obi obegyina ba bi no abo okonfa no che din a wambo ni yie no. Ye be fa ye ho adwen ne ani mpanyi akasa. Na adwuma mbedu oye bro ni oye Dormaahene ote doma kasa o kasa no adoso wakasa ma fedie abeto okonfa noche enite ye be kiro okonfa noche na se ni a kiro ni a wo betumi akwa akodu na adwuma mbedu enye se emema ni ba bia wo wakasa bebre wakasa mazeze die oya atutu bi amane yen
aye Awukugua for ya chose konfanoche no nia waye bia no eye no kre ye di kan pese ya chose amamre ene ejapade wo ha e wo konfanoche din mu no o ma ha o mehu asema me kan se so de se Dormaahene se wanya ukasa na se wanya ontoko a wokumba bia emfa Awukugua edin mem emfa okonfanoche din emem o de wo se oje wa mamre di awon asem bia ewo Dormaahene ogidi utumi kan se upia okrama eja hye na no edi wanim ende awugidi na okonfanoche a waye niam ante se ye won history book na wabedi hiri na nsen ya wo se afedi okonfanoche niam a oye no aye ntro me ka che se wo pe ebi ehu a bra Awukugua besi ne ye wo bepo so ayeko ekogu nsan ema nsuo piefi efam ba na domo ho nyina benya biasa ans e de akoso mo ho yare enti hu bi da enka se bi ni ho bra Awukugua na betia na ase suma nkofo na mo mehu okonfanoche etu dawro e ma ne sensen ho a antofam ni nyina ho a opese ohun bia bra enyina Dormaahene ni memasam bra Awukugua na be kaseti okonfanoche na fi ye kiro ya ebetunya ye na obi akra de anyama yi se Akwasi Awuah wo ye Sofo na utumi keka nsam a ensese Sofo kra ka utumi bue wa no se nipa bi ye mpraba na wo ni mba bi a wo fi na naka ni nyina na nya bi wo ni mba bi a wo fi Sofo Akwasi Awuah wo ni mba bi a wo fi wahwe wase fo awie na wo beka obi de na wo de no kra de ye no beka ho asem akire se utumi tutu nsam bia atwene de a ye pese ye betutu amane ye ho esanse ye betu bia to bia amampa bada Awukugua de ye buade ene ye bu ye ho enti Awukugua mpanyifo enyina bonten enkasa kasa hu Awukugua hene bia ni ho a obegina bonten abekasa tia obi woni krom na na kasa onpen fo dawati kasa aniko Awukugua ha ye wasranfo ha ye waduanafo ha obi ani ho a na no betra akọ obi kroso eni tie na ye kasa tie akire na na agima mbedi se sa wo pese enkwara na sa wo pese nkrofo bu a ese wo bu hu dikan no ese wo bu hu dikan se de wakasa bebre amana bedu okonfanoche so ye ba be ya mamre bebre e wo sansensem na amuguso keka wo Ghana ha no ye be kire mu se Awukugua no enye baby ketwa Awukugua yo mante ase Awukugua te ho dadaada ansa na nkro bebre bae wo be he kra no na Dormaahene no Awukugua fi ase no na mo fi ase no enti etiatia ye ka kire wo na agima bedu aye Dormaahene se sa asamuna wakoka no se okonfanoche anye aye sikagua kofi emfre soro no obo hu muso esansan bi wo ha oka na wote nkwanda so ye di si ha aka kire Ghana man nyina se obia ni fi asem na agima bedo wo abakosem wo kroma ka wo de enkoka obi a wo na abakosem no unim ho hwe wako school oya humanimfo ye nim se Nyansanko na adwenko de na nke to ni enim se wo ni nyina bi na la kasa esan wako school kasa yes raw na wakasa wo fie na wan tra bonte amma esan se ye ni abri ye pa okonfanoche no obi odi ni din be di agro no ye ni be di ni pepepe na yen so de ye kasa anya se ye twituo ana se ye twinse kan na mo ye ne ye nananom be kasa na mo ambe hu senkyere ne ebesi hwa ne wante won kwanda so hwa na wano ama wan kote won na won kwanda so esanse ne awo ye no o keka ko ho ye amamre na ye de akiro akasa akiro se
Brown one say ahini no enye tetede no a esese chenchina obi bu wo ese wo bu omanfo no na omanfo so di obuo ma wo ya no besi ha na Dormaahene hwani ye na wan kasa ntia okonfa no chibio ni okonfa no chia ye nyina ye no kre okonfa no chia ye nyina ye no kre oware bo no le si yi ode ne nan ne tutu mu keke bo se wo adima be du betumi de na atutu ebo mu enti hwa ho ye na wan kasa antia okonfa no chibio esan se o kasa tia okonfa no chia ye be fa ye ho adwen ye ne mpanyi be kasa yaw manu asi obuso ya kwakohwe said ye nananom Awukugwafo ade tu dwa ne nsem a eha wo mu ntie ne bunu kasa for the first time I met say bibi asi nananom Awukugwafo nananom wo okremam akuapemfo Awukugwafo mo ba ka bibi aba abonten ede kokobo ama nana ajimabedu otoso mienu Dormaahene se wo na sembika o ne bibi ye o ne nsem bi obeka afa bibia ho a said ye Christopher age Yesu Kristo atum no saa na nananom Awukugwafo en menka se nye nananom Awukugwafo nkwa ye nananom akuapemfo amohwe ye nananom ne wofafo ene abusuafo ma ba Awukugwa kronum empremiensa emu ba ko na menya akwanya nananom mo amoma ekwan ma mitimi nya akwanya wura dan a konfa no che o maame sebiem so wokwa akon so kwa wo so otimi wo no ene ba bia otena ya kosi se ne breso de ye de se so ye no enya akwanya wura hono nti obi ka obere konfa no che a nananom Awukugwafo moka se waka mu nyina enya mo nko a waka ye nyina waka kane tete aye waga de ba Gold Coast ebesi ene Ghana yi no waka obi a de opeso yi ne ho film na yi ne ho film na emom se obi ka nananom nana konfa no che a waka titiriwa asanteman nananom Awukugwafo ene Ghana man nyina waka obi a fi se niema a wo ye no opanyi wakasa na mane je se oka se obi ko prie ewo baabi ese wo ye Yesu Kristo ewiase age nkwa na ewiase nyina age tum yenso ye age nkwa ye obeboa ye na wanwade ne senkyene ne wo ye empo na nananom Awukugwafo mfa ncheme mo akura na ofiri mukrum no mo anya no so faso de kase anchen empo asantefo aye wa asanteman mu enei eno nti se obi ka asantenti ya me dese ebre di kan for the first time mo ba abonten abeka se da bi na najima bedo otosume ba bi akeka kɔ ne hotro ba bi akeka won semene kɔ ne hotro ena no ye ba ye kan se ogidi se Dormaahene ni firi ba bi eno nti Dormaafo a mo ye nananom aduanafo a mo sisi mo te kuro Dormaah no mo wo abusuane bebre anuafo no bebre mo kwa ma bi wa santemam untimi nka Dormaah anase nananom aduanafo a makopie Dormaah ebi akopie Dormaah enei unyi asuminya mfiri ma ne nye untimi nka Dormaah nyi kuma wu mfirim untimi nka Dormaah aduana ya mo ya aduanafo a obetime yi kwawu oboofo afirim untimi nka nananom aduanafo a ya mo ne mo Dormaah yi enyi asante acham agogo emfirim untimi nka enyi nana entimi nyi asante acham bompatafo mfirim untimi nka nyi mabusua panyina wo wa akwam emfiri ma ne nye enti na Dormaahene sa wo pe obi a woni nananom akwamufo a oye Dormaafo abusua panyini na Dormaah piesi a ye kan won pese obeti eye nananom asumnya so furu obi betena baabi na ase wo na wo ye panyini wo kuro no mu a ye gitumu enye enti nananom jim se dua na piesi eye asumnya Dormaah oka ho bi muso ye duanafo kumawu asante achim bompata obo na mabusua panyini eye akwam nyina kabum nti ka baabi aduri no baabi a ne ka na tete ne de kon na tete ye fa ye se ene ni hobium no kana no Dormaahene ka baabi aduri de nka san komo we nka atwam na so ene nananom eye kuapemfo a omo frɛ Awukugwa ye frɛ so omo okremamfo no omo de aba betudwa abekasa ma wiase nyina ate se onsem na awoka no de omo ba no de broni se eye won kokobo adom de ama se wanyae se de wo kan won nsem no a ebedu baabi omo so be fom ho adwene obi nima adwene kro mbefa eno nti ye se ye kan ya mamre ni amane ene abakwasem na wo ye
nipa tuntum a wo bibire mu hanom a na se yɛka kɔmfa no kyɛ bakɔso se de kɔmfa no kyɛ bɛyɛ no anya no kora wo so de woka bia wo so boa ana no meka sɛ anya no kora ma menka sɛ oboa wonim de woka do sɛ wonim de woka ka wonka sɛ kɔmfa no kyɛ meka no na no me video a me meka sɛ wogidi sɛ ɛyɛ nananom aduanafoɔ baabi a mufiri baeɛ no ɛnde wogidi sɛ mo ba no na wɔtwea kraman de gya tua na no de ba ɛnde wogidi na wo sa avede ko obi konfo bi komen ma bibi firi soro ba ya nde wo se onyini ma memra na Dormaahene me ka asem kyerɛ one konfo no chi koni kuro ma Awukugua me se ba nya akwanya akɔ prensa manya kwan awura adan a o maame awo ka ne maame ba bi agye na wo wo saa dan manya kwan awura mawura na busua fi mawura fi a opie firi mu onyini na opie firi saa fi no manya akwanya awura mu se de opanyin na oka se firi Awukugua ne kan no se wo pe bibie hu afiri konfo no chi ho abra enkofo twa prentekiti free hanom ekọ Israel ekọ se asuo Jordan esa se bibidi nyini da na yadwemu emre ntia ne de bade ye nhyira nsuo ensuo etene eda Israel memu ya asuo Jordan no se wokọ okremam na wokọ asuo aseni mu ekọ sebi asuo aseni ye nsuo a se wo ye oba na se biem se so wonya ye funude enwo ba na wokọ se asuo aseni enyamu kọtọ de ye aduane ma wodi na wo anwo ba biem eno de bibini adwuma emre ya dwene nkwa akiri enti yesi no de ebosom bibini nyini da mehu da bibini benyini ukwa asene mu kosa ukwachi asene mu koto de be ya aduane di ma wo ba be ya aduane ma wo ba won nya wo ewo wo krema makuapem na se wa nwu bi wa ntime nya efra nwu ba wontime nwu ba bi mu asase su no eno de bibini asantini Ghana ni kwakwase se ekwachi mu koto de open na ye ma no de ya se ye bosom ana ye wa asu asene eda wo krema makuapem yehu mfa so ewo so ukwaye de ase aye bosom na so ye free hanom asofo ni bi etwa prentekiti kọ Israel ekọ aso Jordan ko se ebubu ton ma asorefo asore ma momoto eno de di free Israel na ba ye nti o de buo si wona ugu so nsa na bọ mpaye esre edura Akwasi de ukude ko nsuom ko bọ mpaye fofie ko nsuom ko gu nsa ma nsuo na bọ mpaye esre bibia obi a waji brodi amamre bia tu se o so e Kristo ni hu a o se wo de o ya bonsam enim de da so gu nsa moko Israel yesi umpa ebo na de boy no wo twere egu krata so yefe bi Warrior War o le ko hye war ne ho na wo bom pa egu su dia no dia ye pepepe enye bosom oni akramoni tifie na wo gu nsa ana ofa abo na kasa gu su na wo ye bibia o hye ye bosom o twa prentekiti free hanom esala tenten ekoduru Saudi Arabia na okotwa Kaaba ebo no ho hia na ewie okotwa bo no ho hia no de enya bosom na mo tia na wo bo da ha na okasa kire bo no de a ende ye bosom bibini adwuma emre bibini benyini da be enu nti ye ne ma ye wo ha na esi ye hu no wokọ wakremamu a konfo anochi edi kukuo si ho no mo be si na ye kasai ko wakremam Awukugua akọhwe se kukuo na so si wo se wo yare din ne te se de ye sensuo ni bi ma wonom na de bi huru wadim na ho anto na se wo bre na aso konfo anochi na ye sa de no ewo wakremam o kasa o ye nyankoma de nwanwade ma dawuro be sensen soro o kasa sa dawuro no emma ponche emfasa ponche fasi obewu ko Awukugua sesi e da so ho ko se konfo anochi ya azan do kan ne yentro enye no kreda na Dormaahene unim de woka unsua de ompa de sua ba bi edun sada na meka me se mo ahunu de mote a yesu ehun se de mo so mote ye ne mba ko no pepepepe umfa bibia medi agro odi sikaje di agro ye ntwema de wo mai saka sikadwa konfo anochi no udo no so di agro ye da bi ba bi edo ne de da bi fi se wutu futuro gu konfo ani se ye de na ye se de na ye de no se konfo anochi se no woka no kure se no wonka no kure mema ya je nkwa ba ko wa santimam ni Ghana ha nyina no ya je nkwa ba ko no bi santitimi de ne ho fere broni nsem konfo anochi amamre na mane o ye bi ka ho ana broni antimi anfa Gold Coast ama na etimi nya afa ho de be fere wuntimi nyi konfo anochi mfrim na Dormaahene akọbosom so da akọkọfo bi so onya ade ma uda ana Yesu nkwa na agi ni di na Yesu na agi ni di no ofiri hinfa oka no oba so oba ya mpampo ana oka Hebrew kasa oti Hebrew kasa
enu tie de wa ha no pese wo to twene se no tie aso ma ye de atanta de ye ne wo nkode saa enye yi da ya ka bi ye se to bi ye ka so ebi aka ho ye ne wo nkode saa da enti ye konfo anochi Ghana man wa opagidi wa opamanyini wa opagitum wa opamanyintum yenso yenso yaje nkwan no wo boa ye kwan bebre so wo me wo de konfo anochi di agro me so me de obedi agro wo de konfo anochi di agro ye de obedi agro yenso ye de no na bibini ne yehunu ye nema so hwe mo a mo tu kwa Israel no munim Yesu abusuafo munim na busuafie apart from the ye twa no bukum minim konfo anochi abusuafie menya kwan kwanya na nanoma omo wo kreme na ku apemfo ma kwanya ma ebre ba ko pe menya kwan wura dan a awoka o maame okowura ma wo no efi a otena munyini ye no menya kwanya enu nti se woni bibia ka konfo anochi ase na Dormaahene anka biem fise wa konfo ana omo Dormaa no uji omudi uji abosomdi ana betuma ka se umfa abosom nya hwe ene solefi akonya na ate so no se umfa abosom nya hwe de ene solefi so sede opanyin okasa no kasa ma ne tom akoma so ya kire obi hu abakwase obi kuro mu nipa hu abakwase ma obukum mo kan a mugidi eye bukum nko na be ka cho se wowo ede nipa kasa a wugidi mugidi Kristofo mugidi na Dormaahene se oje Bible di nti wugidi se wowo ni nipa be kasa no de wugidi se edipa Moses de wo pomato ma ne dane wowo na Dormaahene wugidi se nyame won konkro be buti oba so ne nyinsan wugidi ma ebe wo no oba wo yi wabra woni be ma na obe wo yi wugidi se se oje Bible di wugidi konfo anochi de yanyini yesu yagidi se konfo anochi wanwani oba de obo bibiman ane Ghana man no wode ne bedom ye se ono so meye meboa ye awo ya bra mtini niam a oye bia ne ye mu bi dodo na nama Awukugua afo ya de nyina no mo ntini asante nya afa ahodie etibi di ye ho se konfo anochi amamu anka enye ye akonfo ne bi hyase na mum na abre so ene tibi ye nti na nama ku apemfo ene na nama asantefo ene asantefo ene kaseku ahodo na aka no gese de won pa atie ana enyini de bia meka ekwan fa so a Gold Coast fo nya afa ahodie free obia ne ho ba mu bibia ni ho a me wura free de bia meka se Kotoka International Airport yense se di no ni efe ni enkran ohene a ganfo ohene a ni kwamamole the third enkrafo ohene o wa bakwase ma me mabehu a mabete a menim pa se ye de to Kotoka International Airport so mani beje pa ni kwamamole the third ono so ye ne de o ka ho bi na ye nya afa ho de fi bro ni sema ye de ye ho ane kanyen se timi nya akwanya kan de ye kan enu nti wo se ye na nanom no ahemfo no ne a akonfo de emi anyintum ye de emu bi de ye gitum eti se wo nyintuma de wo gidi no ka eno emese ye de no maami fi nana Dormaahene awo kan de onim minim se omo de nana Awukugua afo aba omo de ya aba se kokobo aba se onya aka mo nka biem se onim de o ka no so pese hu de o ka na won kwa Awukugua no ono akwa nkonkwohwe enema konfo no chi ye no ho me ukomi krom jaachi a konfo no chi ye bibi wo honom ebesi edasi ne edaso wo uduru jaachi krofrom odua abebi wo honom ne efre honom abenta abe no efiri esoro efiri ase ne koso na ye ba kope enyini no epai mi no tie fe ho abenta omo mfiri jaachi afutuo ja kontanse ne sakomunya no munim honom anom kokohwe wode ne nsa eye ware ya na ye ebo dindindin nyese ebo a ye de concrete na ye yo sabe na concrete di ba bia botan pa na wode ne nsa ye ware ne wo so mi beto ise na nanom kokrafo no kotena ho to sa ware no ebo ne da so de jaachi sisi ebrada na kom ewom no ota jaachi kwan so ba bia na ota akọ na bosom bi we fen jaachi kobire bosom no hwembodi afiri nsam to beka kwoto twene aya janam odome jaachi kuru se mo se benya janam pa ma na si wodi afi da so ye kama ebi nsida enti ebesi na eyamia mi kuru masem na meka jaachi ho na mfiri amoatin jaachi pram so asem na meka ode ne nsanum ade na abosom ne ye ni nti ode nsanum bo abosom na pam ne nsanum no ode bo saa abosom ne so no ne nsanum no da so da ho sisi uduru jaachi abonti uduru jaachi main street na kokosi tire no uduru old police station dada na ne ho no uduru no ho se abosom bi so enipa nsanum eda so sei ye konfa no chensa nana adwuma bedo se den
kofa no chensa ne niema wo ye no okwa aguna bepoa ya obedi hene no obedi hene wo no konfo di ka obedi hene wo na ebie di kan abakọ enti ehon so kwa de wo ye ho no eda so ho ade bi o ye bia okosankole okodua adua bi osankole besi na da so si wo ya aba amanfo fa ka kokohwe na naje mabado sese eze kofa no chi de o ye no ede ye ntro wonim de e wo ka besi a odua ne fe yi ase odua besi after the nchira wo no ekun ni si ye no odua besi di wonim botayo de dua besi no konfo no chi obi a papa se wuyi adoma chade obo ade obo no de bo ni nyina chi man tumi ano timi bibi achi no na ni nyansa pa no na ade bi oye opeye bia no openka adum ansa na adanse asante ne danchire be kono wonim ade oyeye ocho no etu na ben obo ne pomiensa ode koma danchire mo akwata so otimi sane saa wochi abo na ben na watu di abre no na danchire betimi adi nkudem wantimi ansane ba akokora anu ye ba ako bese na odua ne fe yase no ni nyansa mu hu se danchire that time danchire was very powerful na danchire o tumi pa kese a oboa untimi ba no den odi nkuro bebre so enti na untimi fa nsa nka danchire enti ebra asante timi kudi danchire so ye no so meye bibi asia ema wiase nyina kaya se ahadum na asante timi chi na ntimi jakare twa ne ti edi danchire so otimi chi danchire hina na obi antimi kanasem etimi chi ne kunu no enti kredmo so odua abese obese no afi bia na so mienu ba ko ye fufuo ba ko ye kokọ de ntia no asema e be kire mpanyini no ye me nkire nkwala anye nyina na betima bi so eno nti wo se wanye besi na si won ma besi na anu ya na be sha afi ko mfi minu ni enyenye obi aso waboda mu se de ne ha no enso so otwa ye mpo no besi na sha se fifi biem nti na najima badu wo se kwa fa no che ye dey konfo bia ntimi nkoma bibia ma de adan me kan me sha sisu biem ne mom eja na kramande ba ne de nde krama betima faja ye sempanyifo bu be se asomrofie adwa aso murofie ne yese ya soja be ya soja no ana efe se asomrofie ti yese asomrofie adwa ana krama nya da brese krama timi faja etua na no a ade ne ja na eda wotimi nkodam gise hodwo ansa ekiro se bibi wo wi asa na agima bedu agro ne ya doso mo ani na ho ma me free na agima bedu na me nko ensema osofo a o se onu so se obi kuro sama ya frɛ no onu so kanya me asem ma yenko no onu so yenko nkotie enko hwɛ ensema Sofo Akwasi awia oka ade fa konfa no che ho konfo na che a na wo so suman wo ya cheni wo fra Awukugua ti asemni wo fra Awukugua ha na bia me kanasem amra danchira hena kwache no de ne kontena danchira no wakobo agaman konfo na che ko repu akada 13 years girl no repu no ana ya che no de ne batu danchira na sa tutu ko ya wokoyi ne hu adi akire danchira hena kwache no na konfo na che ka kire sa konyo bi duani mu benya ana na sa tutu tam no asra ye ma danchira hena de ne ma no betena agona to babo na agona hena awa konfo na che jamaso amen ahemfuni wuwu ya no afana konfo na che pasante akonyadi that is secret omusu okoji owu adraba omoboa me kana public asante fo boa na do trasam ne twa obe pasante akonyadi wo chini be pasante akonyadi no mo chene bantma ni twa na mene sekia de twa na mene no ene sigi no once okwa esidan kitwa bi omo se eye sekia wo di grade atwe antwe ene di twa konfo na chiti ye twa ni ti esi etre ne wa ene kunto nsire ne atam kwa Awukugua nti seka no obi ampaso de be kɔ ne fie me pasa me ka kyerɛw ɔno ano ɔkɔm ɔtumi nante abeho ɔtumi yɛsɛ konfo na kyewu wo te ha sɛ kom te gare konfo na kyewu ɔno ɔtumi ma santeman edi dankyirafo so no wawu wo si asɛm so te gare
Jemaso, amen. Amen. Woman could turn it on the castle. Was so could you a word about the more beings? What is that? Yes. Number 2, some foot to good Ghana for me. Last, me had a busas and the phone penny for me. So I said, confirm that you come Mexico of 50 so. A Kurobe Muno coming. Sikaja Kofine free Kurobe, Yamu goes meeting. You want Sunday or what? A sampan and a catch on. The kind of crash, men not down. Or know what was sent a machine. What no passion, no trouble, and son on the cotton cocono. Dokopim was here and any more so. I know what they are, a scene in some. No more time would do. Sadro and your friend of Budro Yawa. One more the cocoa dance and the debauch the enemy to be a girl. Anna, make some back. As I'm so confused to turn them to Sacrobo. And your topic says a better beach and walk on the generation Namibia. Nothing could be a brass hand for. To the boy, what the answer she said. And you do the Chiana near Mana to the two. And your sister who dance near one to you, dance a new moment to your model. What was the identity? But Ghana Hano, young Shadio, when we saw Mabu, at the Adia Santa Mercy, Mamenka Kurancho. And to me, I'm found quite young, a dear Gamma, Aboson, and a dear Begu man. But Christ alone, and we are the Mocha at Dasokasa. Jamasokasa, amen. Amen. Maybe I must say, no Koraka, sample. And I know Yawada a chem, Yana Yawasanabo, so many there to sweat you know by aqua. A ye nana ama credu. Ya otosomi ensa yadom ya otosomi ensa ne na ochida no said ye nananoma konfo nana Dormaahene se konfo ntimi nkom makonwemma na so yehwe anwanwade ne nsenchani nananoma konfo na eba ebere yewura atena ase ebe ye no kakra no edikse enche se ya konfo ne wo monkuta suman ne tumi de kom ha na de ye de tumu no ya nana Dormaahene se biti baabi se ontimi konfo ntimi nkom ma konwa bia mfiri baabi ma no yehwe niema kakra bia ebra yewura atena ase aye sanabo so mene dan toso duonu baako na no ye wada etwa mu ye yi ewo manhia efikesie baako pe ne wo asantem ewia Ghana mam ha manhia efikesie ye wa bankesie ne mu efikesie baako pe ne wo Ghana han ma wo ye nde ope umpo opa aye tumpa manyi ntum ka de obeka no ne wo honom se yewura atena ase se ebra wodi ne maame na wotweda na nananoma konfo se anse ye mfa ya konfo ye ni omo agro nti omo baa ne ye hwense nkyerene ne amamade a akonfo de mpo ni mu nkwala konfo nkwala nketo asuma ya kan omo na ye hwe amamade ne nsenkyerene a omo yeye ene akonfo a omo free konfo ofri me pese me bodimpo akonfo bebre obi a ebe kire ne bobre obi a kire de ne suma betimi aye obi a kire de obetimi otimi ye enu nti ye hye ya konfo no ye yi omumu a enye yi enti yenia se yegusu ayewe ji se producer de beto so am ye hu se de yakonfo no si yeye ema ye hu eye na no osana bo so na na so de no baako aye 21st August ya etwema na edidi ye nana ma kuradu a yi dom otoso miensa ne na otweda no
show you. Kwame Mintu also say that. Aja Hamsuka Kra. Never show you. Afei and Kovobia new drumming Mahine and also Abedru Ujum. Then the council of Sofo chiefs led by Naba Musa Akamboga together with Chief Wangara, Chief Goja, Chief Moshi also here to witness the 1 week observance of our adorable Queen Asante Hema Nanama Kunedu Yadom III. Kwame Masom Ewaha, Nyarachame Wadaruma, say an Agricultural Development Bank led by the area head Felix Eshen. One more Ebaya was say, Wadarumo, Yarachame, Manenti Ramaye, and Nay and Pum Ensia, Yafa and one. I said, yeah, Sofo we are sick and semono. Say, a convanoche, Sebium Sebiason, or Cotomona. Sebium ana ye chie no de ne call den chama so far kwase wi ama menka asam nkyerɛ o say mo sua obi krum abakwasem o sua Yesu ho asem o sua Paul ho asem o sua Peter ho asem o sua Judas ho asem o sua John ho asem o sua efense Zachariah ye friend o sua David o sua Solomon o sua Moses o sua Joshua o sua friend we Kolontia for ngoma Yesu Paul twere koma ngoma Paul koma twere koma Kolontia for sansem no na wasua ana wasua Isaiah ane Jeremiah mo ho asem Isaiah ane Jeremiah ne Elisha ne Elijah ne omuno saafo no nyina obi amfiri asase ye wa haye we omuni ha omukuro nko ana ye kuro nko enti mi hu de enti a untimi nka no nko na wo preach akofa no de baba ye mfato no no mfa so ba na bes uje na benya free so o ma wiase nyina hu se wiase japade fa nkɔhwe enne wo akwase awia wo hu se yekɔ Europe to yetu kwa asemi kɔ brochire akwa akwadwo me ho aba wo akwase awia broni a ɔde Yesu asɛm bae saa dipa na so na de ship a ɔde Bible no tumu bae no wɔkɔ no atɔnkoa ɛna de kɔ ti baabi a yɛduro ne sɛ saa mo kasa tietie ya bosom sɛm no yemu bi yɛ de no me de no mpanyin se me masan me hwene so sɛ ɛno ne me de ya mamre ɛne ya manie no eno ne meme de nti o se den o se kwafa no che ye den o se unim bibi na wo preach na yo mfato ho a fa ye fa book no mu de no ho enye mfa ye de no se wo se wo ye mfato ho afa wasem a wo kan o preaching ni wade a o preach a ye fa aye de wo nim no de ekoso wo book a wakan obi amamre obi abakwasem a ya twatwa abekan bi no ye fa ho so fa kwase ewe a saa nsem hunu saa preaching no asem na kan no nyansa bia nim fi se mfaso bia ni so unim de Yesu asem na o kan nipa nsakra na je kofa no te be pede ewum utimi preachi ana poku ale bae wo hin wokọ prempe odi kan bae o hin wokọ poku otosumi nu o hin okọ na bobodin mam so ma wasofo m so awuo ewuo ka nipa bra bo ho enti se obi wu nkyere se ana saa wo ntoro na awutwa no ube ya no asante hene pra na bre so ye twa konfo no titi no ubeba be ya no asante hene mafie me kwa kwasaman me kwa kwasaman wo baabi kura hu sa sante fotwa konfo no titi ni bra be kire ade be nsem hunu no wasem na o kana asana o preaching nasa woni message bi ma na baabi aduro nse o be se na konfo no titi de ni nti se wasoli baabi ya yare last me kan se wo se eye se kan na di 20 emusuo se kan se asa konfo no titi kom asante fotwa ni ti e na de kuntunsin baabi a Awukugua member baabi de kuntunsin ni kwoto ye no baabi a sie konfo no titi kuntunsin no wo akwase we oba ba kire se wo baabi a se wo hu se ye kwabruche wo akwase wi awo enne utimi kwoto ukọ Europe ato wo enne wo hu se ye passport afu plane kwabruche wo akwase wi a bibini nyini da ya na ye meya wonya ho kase tia konfo no titi se wokoto mu na akwala onya du mfie du mies wo hu se wo contradict ho asem na kan for ba ko ka se wonya mfie du mienu ba ko se so mfie du miensa wo se wonim de wo kan wonim de wo kan o se wonim de wo kan o video di kan wo ye kasa fa konfa no che ho no
wo se na wakoto akora onya mfie dumienu second one saba so onya mfie dumiensa wanya enai no enkwan adwo na ka wakwese no akwese we wa no siniwe ka oka biawe ka wo ne sai ne hwan wo nam nya be so ti asantemam ka nsɛmfo se ka efa asantem se konfana ti kom ye nyina achi no asantefo chi ni twa ne ti ewo bantima ana asa ka nsɛmfo se na nantwie efiri nwura mbekum nipa enti nipa otimi chi na wakum nipa 70 nipa otimi chi nantwie no na chiri twie ana yɛde ne si akonwa so unim de ɛwo ka wadwuma mmere upese o ka asante asema hwiansa no aka yɛde obi firi enwuram na nantwie firi nwuram ba ebe kunkum nipa okum nipa aduoson ebro mu kun konfa no kye no o ka se owu a nantwie be firi nwuram aba obefiri ukrom na aba obefiri ukrom achim ho no obefiri ukrom na aba nantwie firi nfa be kun nipa ohene otime kye ni na yɛde ne si hene unim de ɛwo ka onka no kre abibifo adwuma mmere na wanya nipa bi di wachi omo nwene nkwa chi nim de omo yenti o kan no mo boje wo so se nantwie be firi nwuram na me hye wo nsam yi ano ahemfie ye mfa ho ncha wo sa ba bi aduru ye nem bako wo sa ati ha no se wa sole wa ha na wo ye be ma so ya kasa wo ma se oba ne asama wo wi a kasa wo ma bra be kire ye ba bi a nantwie firi nwuram be kum nipa no ene ya ohene kura wachi nana kofa na titwa ne ti no ohene kura na abre so ye kum kofa na kire bra be kire yen so say emuhwe sika na obi ampeso de be kofie ene ne de si honom no ba bia kofa na de sika ne si o hye nkom se aha ya o de sika ya si ye de nipa sabe na ho ye nwuram se de wo ka no ye de nipa be firi hanom akofie ye de nipa be firi fie aba ha o mo nsan so nko nwuram ase kire ne se ye de nipa be firi efie aba ha be hwe o mo yale o mbewu ene o de oba onyim so beba ho no ama aba abaji na wo mo na kofie wa bra o de ba enipa na be firi wonom akọ enu ti konfa san kom na o hye na esi wonom na ne sabe na ehunna na san na chire o mbesi aya sabe ni wirom sabe bia de wesi de ye de ene ye mfa ne din to so se konfa no cha ban ya sabia akwese wua ba bia ye duro no ye ne mbakọ na pepepe o obiri konfa na ti konfo tuda ena okọ aguna akonya sisia na bosom ho konfo yam o ma bosom na da so aguna sisia yi nana obiri konfo na chi na bosom da so gidi konfo siri konfo adu konfo jagadu omu nyina da so jo ma bosom ne di empo ya bre so akonfo yi konfo abas konfo gagau konfo che dumja konfo na akwa kubunsam omu nyina bosom no kofie abosom na ne da so gidi ye de no monka mo de ne kan ye de ade ne sa discrimination nipa ntitimu ane nyimu se mo medi ye de natem efam emre ya hini na se bosom ne wa kasante hini ni ho na nanu abosom fo na ji asante hini si ho akonwa bia wa santeman bia bosom bata ho enti sa mu preaching na kwase wia wotimi ase nipa adwene ase ewia se mfa nko ba bia so wo de ko ba bia wo de ko Europe se mfa wia se nko ba bia wo ye de wo Europe wo akwase wia wo se mfa wia se nko ba bia so de wia se ko Europe wo ye den de na wo je no Europe wo se mfa wia se nko ba bia ewia se wo ko wo hu se de broni de obeka asasam ne kire no hu de wa ye ne kuro no de odi buku ba wa kan bia no nti wo se ye mfa wia se nko ba kasetia konfa no che no masa ba bia ye duru no maka me say modi ya mamre ni amane ndi agro ne broni pa won san fa tiomra se wa be bo ma bosum ndi ye mu bi ye be face wo mo se de nananom face wo mo no ye be face wo mo yesu de no ensu atwa ho asia na mo preach na munya asem nka mo kam asem na asia na ate se mo nka nsem hu na kwese wo message asa wa ka asem na dia contradict mo se ye fa wi ase japade enko ba bia so wo di ko Europe wa fa wi ase japade enfa nya hwe ufie ya saka sekete ye fa wi ase japade nya hwe ba asese no de ye de enti bebia ya duro no ye nim be ko no pepepe enei ye nya jam wo kwese wi ote hanom se ye chi konfa no twitwa ne ti me se sa se me fa 2 3 se obi ntag ne mame me se ye de abenya video bi ahwe se wo free Europe ni ba o to na akoye no akwese wi ehun se ko European to onya wo Yesu fa me ni wo ni problem book ni de brɛ de obeto ye nananom nkoa ade egu ko elmina kasa ye fa ba bi danje amena donko na ade omu gu mu no se ye do be pia ye kire kom na otwemienu ansa na tokro na de wo fam mo akopie shape na fa Santa Maria no wotimi apie ma na de wakɔ broni asema nya akada broni to nkoa opepe adiosia 60 million wakɔ na aka opepe dumienu 12 million 48 million slaves ni na ye yomu gu pum se nipa na de buku ba ya atwerem se
love your neighbor as yourself do yonko se wo ho ti se wo ye critical thinker wadwi mu da ho na odwini yi a sa ni podi buku ba ya osan so yes ade we no e ho abakwasem da ho no enka nanso so mu bi afamu adwini nyansa na mo di bu nkofo enti ka wonya kwanka wakwase we a nyana ka ne tete ka obetuma be gina se me gina public be gina domu na meka wo ba be yi ano sekan kra edi ku nkofo no che no so se obia yesi omo di se so bibia ntibintu akwase we kokotu wo ba akotu awasi wo ba akokotu sekan na nkofo no che di wasi obia ntibintu no contractor na efe ni G oba be si hospital no osi ya no mo se saa de we de ya gi hu achinyi obia si ontibintu Muhammad Ali ni deeper the cautious clean osuro akunti wo se wo dan ne ho kramoni by force se wo ye kramoni nti wo ye kan tete no ye kramoni na America fa nkokun cautious clean what or baga na ba be hwe se ye si ontibintu betimatu wa ntimi me gina santiman anam se me ya santini abe mesaman wo ba be yi ano santini ma santini ma fie se wo se asantifo na twa konfa no titi wo ba be kire wo hen kura na bre so twa konfa no titi unnim hwe wa fa asante bakosem wo ya achimni unsu asante bakosem nti ya na de na ba utrim ma ka kasa asem hunu no aya na de na ba so wo preach na san de aka se Yesu na wasua ne ho asem no konfa no tini di ne kwaje be ne be firi ma ba de ama wo akwase ewia san fa to ho fun na ya na ya munyaye o ana wo kom wo wi Sofo Morgan wo preach eso wo yale wo be una do sa wo nani a wo hu Bishop Michael Sebonsu wotu wiase nyam nyum nyina bo wiase nsamna ne nyina wo be wu no kasa na untime ntena ho wo nwui Reverend Kusi Beekon wo be una do sa wo nani ane wo hu no anya Sofo makode ne kun no enti se Sofo wudi ande nyame na afre no konfo ana se obi a onya ayi wudi a eno de mbafa ho akasemfo se eno kwam na sanfo chi enti di anya eka wo nyam som ne wo preach na ane ne wode na eye akwase awi ane ne wode na eye ka kire ye se ane ne wode eye obi be ye nyame adwuma na wo so Yesu na aka no sem Yesu ye ono so no so wi eni ono kwa de nipa ne kun no so ya bo no ma ne wi ye de ne sen soro wo kan de Deuteronomy Jewfo na kasa ngom obi ye de ne sen duaso ye no me ba Yesu de ne sen duaso no wi ye enti sanse mu na se kire se ma me mra format tiefo hu konfa no che akwase wi ansem fon na waka no wo boa akwa konfa no che fa so wu ye ne se ye fe bibi astral projection me yebi eto de bi na me pe bibi na me hu na me se me na nanom bi na ewu ko ho na metime hu o ma am sa ma bi ma wo de onipadua na to dem wo wadura abenu mo asem a obeka wo kan wi a wo kra no sunsun na ewo mu no efiri mu ko ba bi a ye fe na astral world astral e ho na nipa ewu a wo ko no ti ye fe na astral projection wo ye na wo kwa ba bi a na wo da no se wo da wo bonkum na se obekọ beba na epagya body na to nifa so a body so ne besa na chi akọ ontimi nsan mabiem etira ko fa no chita ya asante be bibia a ose meba enti okọ a ya ade a nei me ye bia me nkra eye suahu na masuahu afi ko fa no chide enum enti se wo kọ a wo de body ne to honum na se wo ka de obeka na o research wo we sa beka wi na se kra ne fruma obre pa beba na wo mfe nyina ye wo ya obre wunya de kọ wi a na wo ba de okotua de okotie de opa hu no ti wi ana de abeto nananom anim eno na ya de na otaye nti obekọ no okrai sabe no ene aguna no ene be bia kro no fe aguna bepoa eno ka chom se mekọ ya de na otaye edi na otwi no se maya ma obi adaduanan ma obi ansu edi de na maya ma obi ansu na otwi na no fa ase kosi etwe no se ne wofa eda dem ko bi eda na odam na ya no firi hokọ no wan kase okwaji owo sefa abasa de woka no emum ayade na otaye owon ma na okọ na wasan ba en ahwefo ahweye ene omo nim di efa astral projection be jatun sase ma meka no saa na tie ye o emu bi ho na etimi ye saa de no o mu a metimi krasa me konkran na ma foka akwa kwase ba bia obi anim se obi anim se me konkran na ma dundum me fono akwase wo mi wi a mi desa medi na masan ba me kosua bibi mi wi a masan ba enti ade na konfa no tetaye na emum se wonya pagya body ni saa na tie ade bia won hyehyɛ ni na chi wade wonya pagya body ni firi bia no se woda mpaso na pagya ne to form a oba na wo hu body ni wo mpaso a kra ne ntim mehye mu biem eno ene efe na astral projection akosia wi a wo kan Yesu hu asɛm ahwɛ so ka nija sanse mu na wo ka se wokoto mu na na ekoche ni wo hefa aye ho an okoto ne mana no e wo hefa ana okọ de nkyere mem no koto akora odi mfie dumiensa buku bem na wo kan firi ye meka konfa no te ho asɛm a de meka no mitimi ye bi entimitimi kotie ne ho asɛm eba beka wo so de wo kan no so buku bem na kan firi ye ne mo fa hye otirim se
nana ama kredo otoso miensa oyi adom otoso miensa okwa akura ne um na sina mu ne ba enche fa hye otirim se me ne wo asem e wo sante him afie wo ba be yia no wo ba be kire yen abusuafo medin e de nana jamfie de Nyansapo kasafoni na wuso ahwe no edu ba na se kasara no de amfa nche na ba bia duro edu ba bia sa na se ekọ no bi se omo hye abufuo ye ne ma ye de tena ha no no eno nso na obi nso so dakra obedi na fu na no duane de ekọ chew eti awa a wutie ne sopa mu no fa che me ne mu de ekọ chew tie a de okanse mu no de ane de sesa me de mana no medin biem de nana jamfie de tumi be san so ahia o Nyansapo TV so Edenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore so tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye Sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Wada Roma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame